uni aba mama kechi ni and said ya ne waka no ya be ma busia yaako ya ma yaako ene ye ne be ma na natabi ane of a mess no man penny that done the extreme for of my mabusia na yaako uni aba mama kechi de ne ya dia basu ye life fro uni aka chere se obi ni ma obi chere ene me da no fa no ndu pepepe edem ya be ma busia yaako na dia yaako asa dupon kase atutu efie bi mu adampan abusua bi atinisuo sabre misu usuwosu sasa yo wo pani o yo wo paye ni me da no pa bia no ndu ene edemu life ba na ye de ba yankopon ya doma sa kwasie dan so eno so ye won tempa ye be ka to e friend se ma wani na ho kwasie dan no pa eno so no ndu pepepe edemu life uni aba mama ka ekse ni aka to se ma wani na ho ewie ye bere mu shisha baby a baby exactly mo bi ku and tina no pay na tabi no sabre o man panyi dada o man panyi ta no se na nennum ana na tabi twa ma no eno no ye de twa gu ne sa asa sabre obi a no ne na kiama so ne sa asa na de ye mabusia nya yaako yo baby a wo bi afre wo mi mo mra line so wo asem bi afabra abusia opese ye ma ne yaako ye be ka ni nyina sabre mu ya no nkrofo do ma nkrofo na woche sende afuru bebre na abusia ne abafo ti bi so kosi ye mi en sister panyi sister fo wa ba fo amanfo akosia yakopon fa wisi ye wate e ma waja bachi no nkwada di na batan na kosia fo wa batan na wo owura ya badu be ma kunafo ni aba mama ka kire ni be ma fa homa boy ye wate oyida party se kosia fo wa ne ho na akosia da yi o fo wa amanfo ni apanyi ni da yi wate ni aba mama ka kire ni baby a mo wo bia no fre wumia wo ni aba mama ka kire aba so enne dwuma die ni die anie that do miss ne sabre oti ni sio no sabe panyi ka be yam fa de ni die e ma de ni die se no o man panyi na tamase ne yire that do miss ne sabre na tabi twa ni ma na ya de ni die e flase no odofo na de asa o so si aso o ma ko adro o so odi wu ye no e ye o sa asa ensa ye obusia bebre ne sabre ati ni sio get ready that ani o mi obatampa ati ami adro menu ami ensayo uko ye de ensaye batampa odi ni mo bi ye drama me da mi fe bi wate mame ni awudi boda biara da batampa batan ya wate ahoma bone yam o he de maye mame da ye da mi fe bi wate bi ni amane ni obatampa adro menu ni also da mama wo maye nyanso tinne kaye ka ye mfu a ne ka wo ho me mesi wo me bankra mu be ma pa be mo da busia mu ma busia nyina bodi dini ye wode ntokwa popata kwa de ko aboko papa be bia wo bia na nti ye da mi fa die papa die wate pa me ade no ane ensuro je tutu debuo be nhwere buo no be ma mu be ma otua hu say yes be ma ni mesi wo me no pa me ade papa ono yide mamudie die nda ye kaka efuo ye jahwan ye ka hwan ye jahwan abusia bebre ne sabre nna memre da sensi aso amambo adwo anata binu no ye dia mo paru mo saka no ye that's get ready that woni asabre woni aba mama ka chire me wo line no so live efuna hudwa ye yi do ma hinkro enkro bebre so peku na wo twe senne me ne akua wona ne ba junior sister akua no ani wo fi do ma hinkro on no wura tabri isa preku ni atabri enura na yesi na wo twe senne ne yesi wura tabri junior na ne ma me de o ma da busia nyina asia do fo mo beja mo ne ba omo da obi ase efia da yem fa 7:30 dikatie so ne ya na man san nyina ase ma ne ba junior ane ne ya me hwetwe mucho no be me na enche obehu ma me wate ane yakopon ofa ne santo so omo ho ban efidi ente bia mu edusia mo wo breko so ye ma mu nyina yaako ye ma mo hyeden wo da breku be me na ane na nkasa de uni anketwa ne sa no ho akọ sa no wo be ye ni bia ane de wo pe no ye etinna ye ma yaako ye kaka ye busia ene ye busia tie ya reho ane tie ka ye busia nyina ma busia nya yaako do maman
sabe baby amo o sabe for say ade adwuma baby na nambo ni ambo mu ase no ma me na kusi afi madwaben batampa na baby amo wo bia ni nsensem bebre na ti do ma me ni sabe abusia bebre na to abese no na baby amo wo bia ambo mu ase ane ehye abusia nyina na ma abusia nyina yaako asamo na natabi ane do ma de hye no ane de abusia bi no pa de bensaka anso be yende owo da ho mani pa bia owo dia da ho mani pa bia zazo zazo ane sabre mi ni ase wa wo do ma nkro owu abantawia abantawia de ye kase nipa ba gidini nipa mapanyin cha owu abantawia ane eye brochire kuro ya hodo so de emema de bra be free marching tables the krom ye kase ewiase nipa bibi a wo be ye ne ye na wanya dinpa abantawia de ye kase nipa abo ni kromfo emema de a ye dabra yi de biara da aban ba bi a wo bia no urade mfa wo kransi ewie e mo da me fa bie ne amanihu obekuna fo se wa ba bi a wo bia no uni aba mama ka chire so e ma yaako mama odie se wukuno afiri mu ya enti se owura abantawia aban de kantiti abantawia o kantiti all days uboni bia hu se yes da manie na so de owo pa no owura abantawia so etwene ne ahwedan ane yamabusia nyina yaako abonsefro marching town yeni abemen ne ma kuro we edi ibini do mamani abantawia de sebe ebidim firi ba bi betina do man yi aba ya firi do man ha abantawia obamu wa huso ndo fra abonsefro marching town no wona ne mrantie ane da bi aban ukra wo bia no yamodie enne de yamabusia yaako kwa o amanfoma mu nyina yaako wate yakua beke mu nyina yaako yes ya pre kwa ya chira kwa ni ka chire mani twafo on hwan ya wo mekọ batampa grama enu ma me hwehwe ne ne bahu no e ka matam kura chire hwan ni me dia ka chire me dia me ka ma zama chire hwan ni yes so da bre wo am ye wu ta sa o papa wu o ba bi afiri wo nsa du fon ka sie na tutu afiri abusia bi mo ene de ya ma yaako nko yaako nsem nko zazoy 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 what of force abre frefre uni ai uni aba mama kachi na aba line no so line ye wo bi akabra sasa ane de bi pa ne ben saka no ka je zazo sasa zazo that's a word zazo sasa no adi amopa na monsaken sasa zazo adi amopa na monsaka no zazo alata bi no adi amopa na monyen zazo ejire zazo amopa na monsaka no odupon bi atutu ama sabre yi obusia bi no adam pan Bini afra uni awate la na demu live kachire miso batampa amen nungo modifo awe titifo so ko modifo no wan awe titifo no wan owo obatampa fa de no enya bibi be bi ya bi amedi asema ba fi wate zazo kachire zazo kanata bi no ane aduane ni kron
Joe, Nina, a kind more say, you might be Nidia, say, yeah, my yaako, and you remember that of the unknown to let them life. When you have flown your be, that's our brain, or when you pay ọbẹ ma ọmọ yà akọ a wobẹtumi afrẹ yàrá yi so live na yàfrẹ busua no na yà ma ọmọ yà akọ yàka awerɛkyekye nsɛm ɛde yɛkyerɛ ɔmo saa bere hwɛ nipa bebree na ɛte nsuo na mɛmɛrɛ da nɔpɛ yi nanso ne nyina mu no onyankopɔn n'ani ku ne ma ho ne nua ɛnyɛme no mmienu papa bi a yɛayɛ o sɛ nipa bi no a saa bere bɛgya yɛ hɔ ɛkɔ ne nua bɛde sika ɛde ahoɔden ɛde nyansa a nka yɛntumi ntɔ ɛno nti ne saa bere onua ba mama ka tie matena se sɛ wɔ bi nim a wɔ bi kyerɛ mɛmɛrɛ da nɔpɛ bi ɛno nti gya mɛ ne taa na ɛde mu life a yɛne abusua yɛbɛma abusua ɛwɔ ɔman Ghana mu amama yɛ ahodoɔ soso yɛ akɔ eti wo deɛ wofa so a na wahyɛ video no na wode ama wo nua bi na ɔno nso otie bi ɛyɛ yɛ akɔ nsɛm abusua a saa bere yɛwo kurom saa bere afunu ahodoɔ a bɛyi pɛ nipa bi no nso a bɛwu wobɛte po ne yɛsi ɔmo awie ne nyinaa yɛ awerɛkyekye nsɛm a yɛde ama abusua sɛdeɛ da bi yɛmbisa no ɛdeɛ bɛyɛ nipa akɔsie mu na me nso no mmienu hɔ ne bɛkɔ akɔsie yɛn and catch the ministry of his own theatre. In the world, addition, I'm a cramming India, so I'm a crowd in India, Papa so crowd in India, addresses and a star, a real star will be a war with you. A star next year, you know, but the phone to her, that's a thing. Catch the miss one no. That's okay. I do mama catch it. Catch everything. Mama what? When you be when you hold you so hot. What's about America? What is? Yes, so I do. No frame fab, you're tossing good dear. Ah, that's my father. Hey, I never say that no personal do, and also, yeah, did you be my friends and my one in the home? My one in the one year that was saying, that day, a before, papa, a do, yes, a hip for what is your master of Mangana and put you and crying. Obuase ne maame ba tampana nkasa wono so wo ho enye obi a wo difo ba ko doctor prophet wo jaba ko entrance mo obi nku wa wo de yakoso ne ada ne ti America o pachaw no ada ti America o pachaw kan sama kase afrada emu e de ne ti menka so wo de ne nka kan sama afrada emu atitiro nipa ba braba wiase enya dini abobra no eno no no de obepedi e wo radio so sabe enka kire no social media sabe nkwase asam ene agini niama nyansa wo nya kakra bi enso sabe nipa bi nkwase asam wo nipa na obufa ada na ofa chew no cassette ya mane mpanimfo atitiro fo tinkonya so cassette ya be na ofa chew ntintina se emo obi nku wate entina se mo obi nse wate ni adoma di mabadi no osage for osi abia yo no ole o mame do mai mo hima fefe ade ane yaako na ya mamo yaako wati ya mo bisia nyina yaako ebia na nyina piesie do no oba penya tamme so ye bia na ni ba Sasa ya mo pano no Jesus yes woku obi ade ade woku obi no afa na japade woku obi no afa ni post woku obi no afa ye minister woku obi afa ye de president ya mo pano mo saka no Jesus from mi abrala no so ye live fu mi aba mama market ye we ye friend ye ma yaako ye ba mabusia yaako anata bi no sasa ene dem tiro do
Zazu, zazu, zazu. Sensi aso, sa mambo ajo. Zazu. Yo, kwasi da no pa no du no so edam